Sister Pat. Papa. Hey, then a party there, but there's a Wakuma cry. Abena Opokua Ahweneɛ Matenase. Me ho ye pa na so e. Me busa so ho ye. Me amaje so. Hey, CJ Nsem. The worker tay mu nsem. Hey. Na wonim se so mampani ahye se KPMG. Enye hwehwemu fa eye January ene SM contract ne mu nsensem na agese aje ne ho mena omo so omo save o mine sika manase ne the four first state so che se kapre wo mu save o mine so gina ne o mu gina ba bi o mu gina enti da ne tintin ne tietie mu nyina ne so mampani ti ema auditor se ye hwehwemu na se auditor se dwuma na omo ye no ene the inquisitor da bokrata yi bo amane wo ne fa to so enan se enipa bi ni na machi pese omo influence KPMG hwehwemu no na enye se omo influence se omo meka bi ma omo di omo rewrase se KPMG ensai che se omo ngu ayi esema ho fi poto na ne saso omampani entwa apam contract bi eda omo ne aban tem no omampani twam na yeden omo che se panyi ba kwa ono a oni aban mu na so wo tumi pa wo ye mampani busuani eka ho enu echi so no ba kwa ka omo ye nipa mi no ba kwa ka ho no da bokrate che so ye soafo a wono akrampo no pese o mampani abedi akire yi flag bearer efa no se running mate da bokrata no amodin but okay ya na so what say ba ko diodi kan no wono no ye mampani busuani oni aban mu de enso wo tumi pa ye okasa na je say eye fine na yes relative of the president wo musa woni aban mu de enso influence pa na osoafo ba ko no nso hwe so beba be ye frankato nia be de akire de ma Dr. Mahmoud Bawumia da bokrata yi say sampanyefo ye so bobo akase so mo te aside kwan bie ni hono ma KPI SM beto so di dwuma no esan say contract na course no omo say anim omo cut amam enti no was sesa contract no omampani gi fini nsem enti se je no na da bokrata idi abase se no wo mu ni na mase peso mu rero mu na KPMG ebegu SM ho fi potoya abomu amane enti se no so no na adwuma no nyina ne pressure no nyina no akoda KPMG for so Sesa akoda KPMG for so say audit na omo ye ne report be no mo de ba say ampa KPMG SML amania eye the four first be ka fa no hu ni nyina no ewo ma na say enim na enimu a ede enti na enim ewo mu so ede enti na ewo mu enti say the all eyes on KPMG CJ all eyes on KPMG ye de ye twen so man padi de adwuma bo mo di mu amane ba CJ ye de be ba enti the increase tamane e bo no area wa ha yase apontreni no so wowu a ene ye behu ne tenten ene hunu bia ne tenten no etiri koka ti eboboba na mame fa nko the new finder the bokrata ma hade me de ukọ krata feto so enan na owura samye wuku na National Lottery Authority oye panyi oda no wonim se mota mampani ni na bedi ene ne yere the first lady no o ma ba nansa ensa hwe e wo Ghana na omo bae no omo kọ entoabo e wo ye National Lottery Authority honum na omo kọ ho da no fieda na sije wonim se President George Vela ne yere Marianne Vela na ekọ ho na wonim se efiti Ghana ye first prime minister wasaje for Dr. Kwame Nkrumah so a ene NLA ebebo ade se yesimpanyifo ya panyi odi kan wo ma no mo beta akire di nimdifo ba ye ebehweso ehwe toto niema animanimu a eye NLA ba ye no enti wo hwe mota ene NLA abakosema chese omaboa pa na no na obeduru ye no okonsrahye ewo ho na ene owura samia oku ache no eye emfaso oman nanya na wo mo sanso che omani so a eso de eye mota aban no ene mota man ni nyina aye de ma oman Ghana sa eba no loto ene ho ensensem a na samia oku ekasa no na wo kire se empanyefo abadi omani aso wo se Director General Edma NL samia oku na eche nani so aso na eno chi no wo mo eche se wo panyi ba kwa wo no ebedi ne dwuma se sabre no na che se wo hwe eye Mortis public officers a wo mo free ho no eye Motor Lotteries Department ebe boa ye ma che se dwuma
dwumadie ne kɔ a na ɛyɛ ni so na ne sa so kramponti no ɔmo kyerɛ sɛ panyin baako a wɔno ne di kan bɛyɛ director general edema ɛyɛ National Lottery Authority no wɔmo de ne din kora ato draw ne baako so a ɛyɛ draw hall baako so a ɛsa na wɔmo ɛfrɛ hɔ nom na ɛyɛ owura breman ɔmo kyerɛ sɛ ne contribution edema National Lottery no asɔ ne emroso ɛno ɛyɛ William Francis Brenan wɔno ɛna ɔmo kyerɛ sɛ wɔde dwuma so sɛ ɔmo Breman Hall yeah Brennan National Lottery Authority ɔmo hall bi a hɔ na ɔmo yɛ draw ɔmo hall nti ɔmo de panyin din ato so esan so ɔmo kyerɛ sɛ dwuma ɔbɛbɔ yɛ ahyɛseɛ mu a ɛde kyekyere ne la abegya ne na so a owura wuku hɔ yi aboa ɛno akyi nso owura wuku kyerɛ adwumason yɛ a ɛnele ayɛ so ma som Ghana ɛma ɛyɛ mɔtaman pani ani so yɛ papa wabɔ samia wuku aba so ɛne ɛnele aba so sɛ ɔmo nkɔ so na adwumaden ɔmo yɛ no mo nyɛ wɔse Ghana bɛkɔ so ane mɔta no bɛkɔ so ane Ghana yɔnkofa no ɔma yirimu na aboa ɛma lottery ho nsɛm no ɛyɛ kyakyacha ho nsɛm no akwanim enti the new funded obokrata anim asɛm ebinie ma me fa nkɔ daily guide na yɛhwɛ asɛm yi a sɛ nano fie da ɛna emrahye bedwa fie dom kɛse ne dom kuma ne nyina no ɛgye $300 million ɛyɛ bisia atumu a ɛno no efri World Bank na kyerɛ sɛ International Development Association ya ɛno ɛwɔ World Bank group mu no ɛna saa sika efri hɔ ɛba ɔman di 25 years ɛna ebetua saa sika no na yɛwɔ grace period ɛyɛ 5 years nti ɛne 5 years yɛ de bɛtoto nneɛma after 5 years no ɛne ɛhyɛse atua ho ka nti ɛno nso so yɛ budget support ne bi a aba abeduru nti no ɛne sɛ deɛ kɔ so ɛwɔ mmarahyɛ bedwa fie nano efie da ɛna daily guide abomu amaneɛ no na mede wo ɛkɔ daily graphic mu nso a na ɛne wɔn ɛkyerɛ sɛ 13th African Games no omabia no a eguso a ekosem se de yekoyanim yenya silver yenya gold ebi susu de akire a se wo hye medal table no a in fact Ghana yedin wom na mede wo kwa katafeto so dumiensa sije wo ba dumiensa say na World Health Organization aye hwehwemu bi omo kyese oba Ghana ohun adult aso mo dro mo panyin fie so nyase nkwakra da bi emu nyina ye adult emu ha mo chichemu aduonu mienu enye inactive physically no omo nya active enti se ye nante ye nkomra odi dwuma akoniaba ye nya active unim de enti a wo mo kyese yare wo bia no eye non communicable diseases no ebi ti se kokram cancer ebi ti se nyodwe stroke ebi ti se asichire yare ne sa BP mu ni ade ni nyina no wo se yade bi a yɛmfa nyɛ obi ana yɛmfa nsane ne momu no ɛnam sɛ yɛntene yɛ ho ntete yɛ pomo ne adeɛ ne yɛnya activity no ɛma yɛ adeɛ no wɔ ha paa nti recommendation mo de aba no sɛ aban hwɛ sɛ yɛakwan tempa hodoɔ nyina no wɔmo bɛyɛ no kwan so sɛ deɛ ɔpɛ so ɔde cycle ɛkɔ adwuma no ɛwɔ baabi obetumi de cycle afa de opɛso nante kɔ adwuma no wɔ baabi obɛnante ade akɔ adwuma enti no ɔsɛ wɔsa bane mane yɛ na sɛ hia paa na ɔmudi sa adwuma no sansa ɔman a emu ɛyɛ 22% ɛyɛ mpanyefo ɛnyɛ active deɛ na ɛyarewa ebetumi abɛdo kro man no ɛdɔso enti no wei ɛne afutu a ɔmode ama aban no ɛna ɛwɔ sɛ aban no so obetie wontie ni nyina no da bɔkrata di mu amane aba enti no Andrea Santos wɔno ɛyɛ World Health Organization consultant wono ena nifoni eda semi ho a daily graphic abo amane na mewie ama ewo eye Ghanaian Times mu CJ wo hye Ghanaian Times mu a Mami Lillian Kuma eye yewura John Kuma na yere oye odifo ba prophetess CJ ose ni kunu enye poison ni kunu na yare na tsa ne ho ache afi atwa mu ya August na Germany ayaresabia baako diagnose no mo che na de ko a abano yare no na edisa ohawe nyina abai nei wato nananom won se do wo se won de onim seni kunu yare na wasanso kasa de fa wasofo na jagezi ensense ma wakeka CJ mami chese papa no kra no oban busua no a yewura kuma yare mu nyina ne ade nyina no oyawe ese papa no yare enti na no December mu kom se no okosa yese wasofo be de ache bi owo finance odum no ebe free mu no na said information busua no an di nkomode ama no no e no de ko share san kom no wan hu hwe wo ba bia abusua na esanso oban wo mu nti no womne ni di san kobo no en ma mi kire se
Sadia na wɔyɛ no 35 December no kro ntina busua no ene na atintontan eni twaka bia biem enti eno ene amane a ɛyɛ Ghanaian Times the bokreta yin so ɛde aba CJ mabomu amane bi amount atiefo kakra bedru no na isi so kyerɛ sɛ kotoni mabosum ye me ne de to so enso ɛde kɔ no komo hyase atro din enti wo awudi eni abato nwoma mu a woni abato card na wo de beto aba no ma no nyansa ene waka wo tekrema an aka wonsa no aka si mi hu yanka be ko kyerɛ me din wo vote ba kɔ no 50+1 enti sa wo vote no wo dwumadi enti be sere obomodin a na omubie mu akɔ na ɛkɔ kyerɛ wo din CJ mawie